Arafo e mamu nyina akwa baye enefie. Onyankopon wonye bi. Aw. Waye bi dodo aseda ne nkanfo. Enkuto ene ye de mano. Na ya pompon so ko yanim yi. Ye be ma oba adwoa ye manamo ane adwuma. Se ono so etina obramu ewo Ishra FM de brain wie. Oba, have a lovely weekend. What's it? Nyankopon o Ishra no wonso adwuma pa. Mama efe na me hu na ache. Me say mama so hye ho pa. Mama agi nani. Mama baby awo bia wie. Mama one. Queen Eleanor. Me chia we wie ya me Ishra. Na yesi nkonwa di Emfa ho Nto Nipa so. Esa asem Emfa ho Nto Nipa so na he masam kase pa. Adichi adesem bia menya emu entiase foforo. Adichi bia menya suahunu ewo Emfa ho Nto Nipa so. Ekasa no emu. Na ewie yesi nkonwa ye de ye ene ye de brewo. Se be ya nso so befa adesuade bi afri mu. Enipa anyo minta odupon ena afei yoma esese anso ye beka ho eyi papa yire Musa yire ya na me wi afini din mpo oh Musa yire kra friend senya Khadija yeso timo sese Khadija so jane na so pa wa pam brabrewa ba bi okohwe ye de e fa ho bai ni nyina ne nsam eka ho ene ye behwe wo sikani ba ne wo hia ni ba twaka ebe ne da wo no muntem eye abu ene nyantachiwa ye behwe ho so kasa ne aka ene afei eye adamfo bi wo ho introduce ma wo bia senka ma ewo me nchen hei na ma introduce beki na mde na mama ena me so ena beki di hu ma behwe na beki afa machi nwa na afei one ma be ye ba ko against you eno ye minta ene odupon ene papa crutches kani no ehon so ebedi hu nkomo ntime enko ba biara na me na me mpanimfo adi ne atwa ye ho ketewa bi ne emra ye bape ene nkomo no be hyehyɛ sma mame mesisian ho mesisian na ho te sei adom me hu na ache China for ho Chinese ho ye obia ho ye mi China kuro na kasa so e bibia ekoso fine business bibia adom ma akuya me so ba feel pa me so sa ma feel na emo mo de okọ ade biba okọ eyi Amsterdam ni Europe ni ade okọ tina White House so okọ tina ponko so kai ma okọ China so ba ya Range Rover no de nkura no de aba enkura enya manka bi hu bi de nkura mo ti Range Rover mu Oso matimi ade nyina ye na enkura ya na du baby apese manage it we do de bia betwem abami anya bi asem no kuro enkura no mo enjoy wo Range Rover no mu anyway ma akwaba ya odo ya na kire bia boko de Nyankopon adom akire eye boko Ewrade wo hu ye mobo amen wo hu me ne be na na adwumafo nyina mobo amen na papa amen onso so ho te say Nyankopon adom ho ye pa ani o jira na so me da se na da ko ye kase o ame adom won se wa fun ahyehyɛ mi ba chora anya ge ana anya bi ma me ga asi me maka kyerɛ se wonya no afa na mama me anscan ne no a me amesa bo odua mage na gyawo anyway and then producers opani no akasa gboro no akasa Sarah Oparikunkum Sarah Bomachi Dom producer director Obomachi Dom and an basso so wono so ka ho no so boa me pa Pamela Pamzi Premto Bre omume enu and a wono mo atwa me atom a wo ba bia wo a wo hwe me na me so smeti ha na me di eye enkomo de kirewi enu nti no men ko ba bia atena se Richard wo ha set for omu nyina obi aboa Isaac wo ha na omu nyina aka ho na ye de eye emfa wani Nto Nipa so edwumadi ede bremo enko ba bia ye twa siki tuwe bi ya ba pe beto aso
Found to Nipa swe no ni penya ye. Found to Nipa swe no ni penya yo. Adofwe ya mamu nyina akwaba ediba Emfa ho Nto Nipa so chatroom ha enefie efie de bia etase nyansa na de akobobra nti ene so nyansa yatena ase na yatena ase na aboafo bi nso etayin achi pa eye garlic syrup wo mutayin achi oya babaawa oya oba pani abasiriwa se bia wonyin company fie so menopause bre ababaawa sebe bosumi abremu wubu nsa ene wo hihye ede abesi eye wo basema akwan mu no eye garlic syrup ene betimi aboa wo sa kwan so amwanyini ababaawa from abaya besiriwa from abaya wo ba penny from inti bomodin se obepe garlic syrup ibi na wato ose ebeye wo de ane New East Chinese Hospital so ye kan dompe mu pa hawa New East Chinese Hospital wonom wo ho akande ani nimudie no wonom sanso osuahunu no a wodi be kira se na ye obi o na ye no se ne ye no enti me pa chow so don't pay na afekire wa kire bremo na ye wo ya usisi na ye wo ya wabakon say ana wabeti na ye wo ya baby bi etutu no mpemu no momodi anse obehwehwe New East Chinese Hospital for ekira kwan na wontume enkeke sisi anima obu a wonya na dompe na aye very brittle just what to say a proper ni nyina mbem kira onyo abaye be ma dompe no emu etimi aye du reflow pad and baby diaper almost tying a chi reflow pad no eno so boa e ma wo ba ho siesie ababa wa ho siesie esipi ye wodie ne ntaba ne wa ye wodie mu edu obi asebe obu ne nsa eya na eba ne bebre no ho de wo ho ye obu ne nsa kakra bi ho de wo ho chesa ho siesie mapade eye reflow pad for unya bi say to dem asababa wa de bia wa hotoso wotena na sorry a wankasa timu se wa sorry wa kukuduro so ha enti pebi ena efe nso so no ema heat rashes bia ema problem send ye tie ne sa na ne baby diaper no enso tie wo de bo wo ba esiesie wo ba ensansan enwu akoda no ehyew ema ne to ho turumu kokko bia anya akoda no tam bia na bofra na ni wo sede wo sususu hawo enti bomode ne pe eye reflow pad and baby diaper CB na to ewo bra wa kodwa maso na wo pe ahosiesie a ede anije ebebre o say your well-being is our number one priority because you deserve the best ane almost die no na ye wi no sa ne de mama menum so kakra ne enkohwe ye sin ne de di kan no se obi wadanfo ne obi na wa introduce na ma obi na behwe ne nipa no wafa wachi ko de o mo amane so obi ampese me ne wadanfo ya de na kire mi susu bibi ho ana o mpese me kwa wadanfo yo kopemwa da bi wo behwe anako de wafa wachi no ko se nipa na adwen be na wo litiru ena nipa na ono so eye wadanfo no a nipa na ekodo ho no e de enroll na se so no so play mom yehwe eye scene we clip we na embracia me medi nko we are saying some doors mo enka me koma ho but ma memra dog obu baby wo mu obu baby dog ka ba no kire ye mutaw ne ye koma ma ho fa no ko hyase na ye mra wo se nam no so no hu papa no nti e be no so say de o pese o se enkruma se ye tenten si ni wura ne ko ane te de o pese o ka wo sa asem just enkruma no wa o ko ane ba fom se na wate enkruma na aso say ono nam na wo chia de so wotene ho what you say? Was say na me so na ohunu nipa owura no. Wo kɔ no hɔ a afi de wo ka kyerɛ me sɛ onye hoho me ne wontem na je sɛ gya me kwan na wusame ho. Wusame ho. Wanya de. Yes. Mama bremu. Jo mebem. Ya chia ya hwefo. Titiri omo a omo ehwe ye dwumade. Ekua kyerɛ sɛ na wiase no akodu ba bia onipa kra ntumi nye ne nua papa. Na sɛ bi nua ne wana madamfo ne wo. Na me na okọ me nyonko nkyɛn a na uhia bibi onipa no wa ana ye kɔ no hunu sɛ ebi awote bia bi mimi ntimi moa ebi amadamfo ne betimi aboa
One is a cow catcher. Me na so obo me amane na me hu madam for dem awo na se wo fa machi so ko madam for no so na se madam for no so amusa me hwe no no so ye ma wo no so ayefo so na ma me ba o ya fa so wo na ade ne ko ye no fa se me na wo na ade me ko ye me hwe wusu na me hwe wa brabo a wo mu ne watiri modin a wo timu a me ka me kira wo kura nya ade a wo de me beko enti no asam de wa ka bi ai wa wona akua ni nyina 19 tietia se obi tietia obi 19 me otwitwa de 19 ampenefo kan me na me ne wa kwa madam fo nchen uhunu onimu ne ba bia wo yesa wa ye ni bre what you say na me ka chance wo no fa me nim sa me ka wo fa me nko no e dia na me nya usuman na ma ne ye wo sa me mu ka che ma me fa wo nko wo a wo ka che me a wo nya nka nkyere me ma wa dua che wo say where does me do be kwa na me fa wo nko no e ye suman bone na wo kita because wo nya hu sa me do be ko wo wa dwe na e kire wo sa me ni tiri morning e ya de bi e koso wo wi ase a e se ni patimi e gina sa de we so e de sesa o mabrabo wo me no nam unya nka nkyere me obede hu sek ya me de obekọ ana me fa wo nko eti no fa machi a wo ne ho akwakoji ade no me no sa nipa no se me hu a enu kwa se me no nante biem esa so onya adamfo pa yo ene na nipa na wayem adamfo no no kọ ne ho yes yenti ono nso ne die mfia die ne sese wo ye ana be pese obeto aso and me die me hu ne say doctor bebem but the American sibia doctor betimi ato aye so onipa na okọ ne ho no a ofa me mechi kokobusa na de no sa nipa no so no se wode ade ko de ma no so wa ye fo so esa so onimu no etu ofa ni nua na chi na obae no esa ohunu suban a na danfo ni wo na okache ne se yo wa bebusa ma de me ya ma wo na emom no mebo wo nua ya ma ne ansa e ba ne sa na ko wasi no kwan ewo ni suban bone onu ekita na no me ma dwen no na akua yes me no ya dwen enti me pa mo chew me enko jam na mi sa ho ne de akwasi besi ni ata yesere mu obi yo papa e ya respect sa papa na wa ye wo no ma wa dwen mu enno wo ho na wa nkoye bibia wo kina bibia bebo wa hwe ni ya na o kina bibia bo kura afei enti yesere mu so bi introduce obi mawa tambia hu se nipa na ode na brewo no ona nipa na onam so ma hu nipa no odi mu akotene e wo ne sa nipa no enkita hu die bia mu sente sanso na pe ne so be fa ne kwan foforo so a e bia na kwan na ufa so se ne maka no na mfa awiye papa amro o be kan so na se nya by force na nya by force na nya onu aka nim no nim ne he ngbo lele o lele ye where do you know that person from ngbe olegbo mo kejo ngbo lele ye unim no obi na de wakọ ho ntinsrem eya mom yemfa yinto yanamonto obi ho doke mami akua ade we ade a ekoso papa na akamfo se de ene ne hwehwe a yehunu no ono ne ene ne de sie nti obi a me ne wo ne nam na makọ kire o mama te na ho ese obekọ mama te na ho a ese o mama hunu efi se wo kọ na akọ ye bibi bone itia no na wo hwehwe wa kire kwa me na obehwehwe me nti na wo bisa se ma nipa no a wokọ no ho no de ne se wo ye ese obode ode ne ba ye na mane yo se me hu nipa nie na wo fa na adwuma mu a wo nka nkire me na wo fa na adwuma mu na obebo kro no de abebo me firi so ana obebo me amane obebo amane mra wadi wo bone nti esa enam me so na oba wo nche nko ade se o ma me hu se nhihye se nam ne ne ye o ebi ana wo pem asem subampa bi ama be yi na die a kire wo nti no wo gina so de aboa no me nka se mboa no na emom no ma me hu because the ekoso no dog the ekoso minta ene eye odupon tem no first no nse na minta ne odupon nyina no mobokro no ena sese minta no dada no minta no akasa papa si o sese ade o hwe na afuo so ma no onye ska oton de ma na o de akoma ne papa e hokura mpo no se le owia ne papa no ena odupon so ne wo fa ya pam no enti odupon no onye dwuma ne bi ekura na waye ena o so wa ma na afuo ena papa ya na mo wia ne o ma na mo koton ma no wa be kan che odupon so oh sese de meboa wo odupon akọ no ho na papa no so obeboa eye minta dan fuskani no aha enti sese no
obwa eye odupon no eye mintaya mintaji na baby say me na nanka me di oso papa e ba beboa ma so abegina wo na so aba bedi me so wahu entine adamfo bo na ne na ma tam yo pesa wo ye dan okofom na ohya wo so eno bi na mintaye no minta pesa da bia nkodi obrempon odupon so na se sia papa na boa odupon ma ni sika kakra no na sem nyina ne se odupon so be nye sika aye den koso pa ne wo kai koso wo dada setane abrabo yim na ya na enipa ma nani na ho obi ho no ma won ne na mo a na wadwuma ye mu kura no hunu se wo koso pe no no tamafe obi ho a ka no nko aka de bia wo besere na de de bia no aka wo befa wo ha bre no no mo awo ne mo hunu so nyame titu wana mo si ema wo ha tu twa ema wo utimi hwa wo so afi wo so anya akua no ama na ne tamfo me say wie ya na me ne emayo ye wo makeup me mayo mo makeup room ye di nkomo na me kan sa damfo de ene se wo fa damfo a me nua o he me ma me ba ma wani na ho me wa damfo bi a mama so ne betena se ewo restaurant anansa be kwatwa ba na obedi mo bedi 20 2000 aduane obetia na so o ma 100 cities dia to ho kra no ma eno so ma na for money ebinu mutisa ebu obeton sam wanom bibia ha hotel mo da ba wo ma osika mso me na fu yet me weke ba bia ko shades are free wo is lego ye weke ba your friend is on top us onigana Ibo didi eno no cost me madam on top us is snails e ba gbe ye be winning it me we be 1500 because as we yes ka na 1500 me we bia me say ma me think can scare ma bi no bro odupon we dia no o kwaso na ye ne ya e dia na so ka fa no na eno kwasem ne se ya na ye ka se obi kra ne nyame na obi nyina ho betimi abase obetimi ne obi anante ama wo ne ho dadwene ento ne so o nto na koma so no waboa ba obi e odi wachi no ho dadwene betimi abeto ne so mo waboa na edusa mama ye nye ahoye a isan se obi e yese abetene ben wani nyunu nto so wo no a abetene ne ben wo obi wo kwa wo sika wo fie so ne nua bi wo ho no omoa no enso so obi hunu obetimi aboa no wo se wo nua na boa obi ma na nya wo ya se ono na ne nyunu ato ne so sa abre no na ansa na obi betimi aboa obi ne nyankopon ka na koma wontimi ye nti nyankopon wo se de oye na de bia nipa bebre fa sa de ne ho kodi ewu ekodi bone se me na se me na minim asemasi ansa na wokohunu asemasi na ba ne se na wohu ni sa ema ne ha bebre nyankopon wo se de oye na de nti wohu se obi boa obi a wo so bo mpa ye se wo so benya wo moa ne mo menkoye envy ana se menye ahoye a mate matari ehemi eyesinodefo na wono mo epama me sinodefo wo Shalom Sports ai committee 18 hono Shalom Sports okохwa star bia wo pe biara wono mo ebeye den ebedwudwa wo e de ama wo de asiesie ho nansa na metwa me ho no mefa we ntwam free the 30th 29th 30th to the 1st of October 29th of this month butumo wo ya wie ya Mia minua bemma me elda ba ko pe elda aferi shia me ye pon ye o shia me o se pra de bi elda me be bon komo wase bi ka cheme ne asere elda aferi aka baabi na yiri Mary aferi so aka baabi ne yiri ewu ye ne na awotwe na ne kunu so wu ye enti ekunu ne yiri ne yinada wono mo da fom a end of this month Church of Pentecost Tema Community 4 I say Tema area nyina ba district ne Community 4 district ho na ye wufu som no e de ama wokunu no wayiri na medens metime kura ko na makohwe me elden ne ma Mary animu a ye awrade hu ye mobo enti ne me kai ejamfo yesremo weekend next weekend wo next weekend ochina and then na watch they call weekend mu nyina no elder and Mrs. Aferi both elder and Dickness na ye wono mo eye na yetimi apɛ won krabel nti wotemane ne potem chichi ne benche ye mu nyina mo mra na mbeso busua ne mu ne mama ba wa mienu na David kura na hu na mewura ho David 17 years
asori David tare ne maami senya aw nyame chechire bofra yure no chechire na wo eye da ferry ene na wo Mary ene anuanom ne nyinara sister Kua mo nyinara nyame oncheche mo wure wate nyame ya adoma edru ho a eba beta ye chire ye tue ho ne aba ye ba ye beto en komo twetwe Nto Nipa no ni penya Nto Nipa no ni penya yo Adofo e koyo ni asan ya ba ne Emfa ho Nto Nipa so chatroom ha ewie ya kire nioma bebre na ba kwa ye behwe ni sesie ye hwe no taw niemra na ye medie no so nkom ne hwe skani ni hieni eba anakwa ene master ba send homes relationship na be kono Kadija hwe wasi ne bo se nyanta twa no ne ba abukura mpna kro ne ntwe onware no so sebe ba bi otse no na ne ho to no uye skadi nti dan uye skadi ba bi oto na bre na biane di da bi enti eskafo ene sebe akwa eba ana ojuma yeni o master ba utime ne ware sa na utime ne twe mpna sa Amekuya enka ne papa mu pa na se o hwe de Kadija chire ya ese senka omopene senti ase wo ho a no kwasem ne se obi ko ware a yenhwe ne hia na ne nsika ne mum ye hwe adwenpa okita mo se wodi wadwen bu 5 because I word we na pese mete afi o se obi be ware wo de hie na wo hwe ne se we de omu ye sikafo na woni ntete ende o sika nti wapena ma na be ware wo de hie no na we de oni sika nti no we de ye mpam no mane nko ye hie ni nti wonko a wo be pu nhira we said de wo fi se woni bi no wo nyansa ne nimde nti se wo sika na wo de boa no a na wo de nyansa na be ka ho a na busua na di mu nti de ewu ye de nka ntiri de ewu ye nti ka wo hwe mu asenye hu pa na ka ye mema nka be ma woni bi no na ye se uhia oba efie ye na wo kɔ na wo be ma woni bi wo konso na de pay asan akɔ hwigwa so na je se enye ye nti mesre se efiri sabre ko no wo ye be ma na wo kɔ aware a beba asam na wo kan no de mame twum break ya na kan pese me twen ba me hwe asela na wo kɔ ba se me twum wane bo wa ma na ese sebe wo ma mu ni bi no dodo na wo nyansa o ma mu ni bi ne kura na wo mu ni suban o ye kya o ma mu ni bi no we proud makoma ko na tisa no tisi ni kokrobo tisi se za we makoma ko na ya na yesa makoma ko bi o mo ya mpre hunu no mo na ye dede ne mo obi wo ha woni bi na ya na okufuo ya na ototo ni kuro o manhwe a me say me ni wo ya adwen ne mo bi no but na ewiase ne empempenso a ye dui send your protocol dispensation na ye wo mu wodi ni si ko kakra so wo hwe kuro mu a oni si ko so hwe no si wa pampam shiye ndi ya yampa na mo ni nyina mu no friend say ye si putu obi na rekom eye de ya ye wo mu etisa na ye wo mu nso a oboa no a onye sa me de bia me ka se wo be ware me baba na se me hwe de wo be ware me ba na me hwe de ska na mo me hwe de wo ni adwen se na adwen mu dofa sa na me hwe adwen mu do na obetimi de ada ye ska da achi ampa we say adwen mu no a opa mani sika se de yin obe free sika no ma be di hia doctor oh de wo kan na me fo amoso ya na mpene fo se ahwe ne pankasa ti de akua kan no kre ubehu obi a onni bi kura bobro ni bi ba eniema oye atade bi a wahye se ne oye ne ho no onye ne ho awiemfo onye ne ho awiemfo na so se ye hwe ne saa emwa eti no me kan siso a kire ye nuan ma nyame ato wo monsem dodo na so te saa ne ba kofo bi bo to me ka se ondo ma ne ba nware yen se fi se ye onya fo we de me ma me eno de e wo se ye tesai esa se so skani anware yen ni ana ohia ni anware skani a kebe de no bi abo obi onya me ode adom ne domwa enye wuti bi abo obi enye wuti kan kwanti ana wo no ma yie de kwanti na nyame de ma wo but o hwa abu ni Kadija ye friend se nyanta chiwa se ne nkola ne se omo pa omo ho asem no o hwa sa kwala no ultimate ti omo ntem sa wo se ne omo pa omo ho asem no wo mo ahwe se we yo sikani ana we yo hia ni odo nye sikani na odo nye hia ni wo odo de se obadu obi ba na odo no na so be wa no ampacha wo ba bi ofri bia so fi ohia mo so fiskama se opene o ultimate em se mo so point ni point ba na ye show say nyanta chiwa
ye ne kokro kese mama na ko school school ya wanko akwala si wanko abunti wo so de wanko abunche wo nwura no ho nti wo hwa akwada no ese so ko school if I chose school there obi ka jo se kwa ho hia papa obi pe ye se de wo penya de wo nya nzo mpe na so wanya wodo wodo kakra sika kakra nti wodo no wanko school na nka wodo no ho a wodo no be front ntem nti wo pese wodo no gina de a ko school kan wodo no ho na watimi agina yi ni de no kra beboa e de abeboa nti me sra ko school no kakra na wodo no so nye kakra emomo wa wo ye wodo no wanko school no a wodo no be kai school no agya ho akofa wodo foforo nti me sra ko no ye school ka nti na ye na nanamu ba bi se wo hia wo ba na se utontoma pama no fra na wo so wato bi efra na daache oja wo no wonya kunu pa wo so wonya yire pa and you go school ka friend to my papa na so fra wo there eno ano no oh em come here me na me so say yesua de bebre yesua de bebre na ye me emusuo no eye Garnica syrup for a time chipa New East Chinese Hospital for and so a time chi and a reflow pad and baby diaper for so a time chi me MCR4 ebo me chi dom pa me sound for Frankie obo me chi dom ye rich wo ha me unsa masa Israel betina se me PA so ha Becky sister Becky odukui Becky ane Sarah Kunkum ebo me chi dom pa as producer director and na fe Pamela Pamzi Premtobre Pami ojina na so rough ombo mechi dom set for me da mo ase obi a oboa ma Emfa wo ho Nto Nipa so chatroom abae no me da mo ase yempon yo efe de be rap up ha na mpese me ma credit ni nyina awie enti no me nya ma mu so se ebumu a na me ana me kodo mama yo bone tofa na ya sorry so emi se de be ya futu sema na me ma wakwanya no na watimi edi ya futu sem Emfa ho Nto Nipa so asem kan ye no ene de ene ya hwe because fa bom ne fa ya futu ma ya hwefo a se na bekam wakua ye ntimi kan na tintim bia de betimi aka ne se empenifo se kire me onyonko na me kire one suban se enkomo edi kan e boy no se unu obi nam na woni pakuba kutietia wona ntem kure so hunu ne suban esa se enyonko no ne kasa ne nkomo no be mu ohun se ne ote ansakra damfo bi okra e ko ba bi no kwa so de ne ko odi obi di wachi makasa san na se de ba bi amko no ne kure ni mo che ubetimi do obi edi wachi ama na ko se wadwuma adwuma ye ubetimi do obi edi wachi akokere ne ba bi a woto ade ebi kura wo ye de firiw obefa wachi na ono di sika koto ebedu ba bi no obekọ no ye firiw bi mu mesre adofo se me kwan nsame ho sa o fa nyonko a fa nyonko pa na nya futupa na obra nso asim yie oba nso kofo bi ba so yo hiani so ye den pepa chaw titi mire mu no ne to kwan kokro bi so ne akwa akofa ne monyamfo abre ye ma na o ma ba bewo ne nya tenten ne agram wo abusue no ye nhwe sa de no ye nka ne bebre fabric center ye wo opposite Florence Park China House so we na ura opposite Florence Park China House ura ma ba beto fabric center your telephone number is 024 3938 556 024 3938 556 so fresh number here wa makrum kwa bebe o jene bia no de o hia betu me dia bro that's it amen dog mami kakra me so meka ne tietietia na se mpanifo se ohiani na adwene nte se natade nti ya yenhwe de woni tirim ma yenhwe de woni honam mu na ye ne nipa nyina antena ye o tumfo nyankopon de mu menka ne tenten mpanifo se asopa enkyera semte sankofa herbal research and spiritual center ye won nsawam unye du nsawam commercial bank ho a frɛ number yi am de to dwai 0243 510062 0243 510062 yani yese yese odi aduane be ye waduro sine se odi aduro be ye waduane that's it Mes me da wase na ye be padi emu idie me fa kwanye so na me ntia eye
me babema dikima ewo master dike nyame onhira wate bia wo bia no mama Gladys echia mo ne mo frɛ ni nyina dikima obi ke aseda ben na memfa ma ewura ade nyame onhira na onye okese ma wo mo se akrosi abobobo no tofa ene ade but kasa emfa ho to nipa so bisa wo emfa ho to nipa so no nkyire mu ntaw yo akua ade me hu ni se emfa ho to nipa so no na chese onipa betumi ade hwamo eno de bia yete onipa bia no ansa na ho fa ho to nipa so no na wanya secret so onipa bia okasa bebre obonkomo bebre no de ne ho to nipa so sa uti wiase na uma nkomodo so a wodo ho to nipa so esa sa wodo kunkura nya asam ajo kobo nipa amane no nipa na wo bona amane no won ma wafutupa bia enti no uti wiase a emfa ho to nipa so eto de ade akonkoto dwenem na onipa betimi adu hwamo no ye futu ode be ma wo obi o wa ka asam kire no no so futu ode ma wo no so ye nyansafo abehu so nipa no se bia nipa no sabi watabam kakra watabam enti no ko obi ho ekope eye nyansa no okope eye emuaye di ama nasem no enya chese basically no me fa ye ho to nipa so na no sa no doc na be kire se ntu nyansama me nka kire obi ana wo be ka kire obi na mom de enti ye wo se fa ho to nipa so no nipa betimi ahye wo bo se ne me ye se yama ene enya ne dia wo enya ono ko betimi awu anxiety na fe wani atu aka wonsem nyankopon pe na ni hwamo nipa betimi ahye wo bo kese me de wo be kwa brochire me ba be fa wo me ye wo sei e kina otimi ka to se me ya na me kan me san boa ana se akwanhia bi kura to no wawu nipa bebre wo na omo aboafo wo ye so wo be bo wo no mo nti ase akwanhia bi asi wo mawu a wo mo nka bi nhye mo wo ko nti wo mo ana wo mo hwe wo nyina minim nipa bi wo mawu a edom ana mo hwe wo ne nyina mo ni atu aka wo nsem se nyankopon no mo de mo ato mo so na ye se nipa no nko ana na o mani da no se papa die o wiskent ko be hwe ya enen ko be de no madidi ntu nyankopon ye de no Bible say no me enka de ode ne ho ye de eto nipa so no me enka de ode ne ho to nipa so nipa pe it is e gira nyame asam so dia ye ntimi fe ho to nipa so ene na ohwefo a wo hwe me ye pagye ye mukura yi foto kitu bi nam de ma wo ese abrabo na ye bo no ochina enye ye dia ene enye ye dia the next 2 seconds kura no enye ye dia it is a wo pe awurade ni mpa ne nani mo te ya afo ahoto awurade so so obisa eye openyansa kwa awurade ho ai James 4:5 ana James 5:4 o baby o se wo penyansa bisa awurade na ono eno be ma unyansa eme ya fe ani Nto Nipa so enka ye yem nsem nyina nkyire nipa because onipa wo ye nipa wo china wo bedi uhwiammo wo nipa ye nipa te se me no mienu odi anka ususu se me kama sema kyire no na wa ye me mmoa enso be wi akyire no na kyire se ka wa anko ka kora ena ade hye wo ho ebo wo mpa ya anka ye to wo wi ase mo ani biri wo nua eni bidibidi ye edi onipa ko wo wuo mu eni bidibidi ye twa nipa nkwa so mo ani biri wo nua empentam nsai wo nua empentam mpre mpese de me nua ye wei me nyaaya anka ye me nyame oye adwuma wo bire ni don mu obredu a awurade obeye den obeye biama yeso ochina enya ye ba Kofi TFP the birthday nti ye wishi Kofi owo attachment ya Kofi yama a happy birthday in advance nyame onhwa wo so wonye okese oma wo yire no wo ma ho ban na wana monto bia ehia awurade na emom nyame hyira na oto nsam na nya bia ya kai yenso ye wonkra ha ye twen enti Kofi happy birthday in advance yakramo yankopon ya adoma dasa ne besen ye hia na emom wo kye na yankopon ya adoma eya ne mi hia e wo Adom FM anopa no nsia ene fa na yemfa eye asetina pa dwumadie no emre mu aware sem nso ye de bebre mu ochine wia eno mienu kei na Adom TV ai
Adom TV near the aware some dwumadie brem na ochena mo nim topic da ho side check for no mo position kura ne sen mo side check no side check for mo be ja to ba hwefo mama side check no mo jitum onyentum we dey me ma me si kwatwa se wonyentum achina hwa wade sem guess na ba ro mo man fact bia e ma side check for nko mo ho ya makono nko mo ho anye yakra mo from gu agro bye bye yo lovely weekend. Found to Nipa so no ni penya. Found to Nipa so no ni penya yo.